Ebusia mama ma wo akwa bana face me sanso ma watena se enfam bright the king television eda nyame ase se wa ma ene den so asanso aba beto yen ewo ehumobro adoye nso ekwan so esenti no yen kambo mu ne yen kase nyame yen na adoye ewo hoda ebusia emre no asanso se me de akoma mu nsem na aposo no me de ebe down kwan sonko so emofutu sem so yi wo de efrim na wodi agba Brahma brabono aye easy ede ama na ebusua se ohwa ebusua mu ankasa no wo echira ti se kwayo ebomu yu eduane sisimu ebubom kusu na so se ubowre mu a na wo hu bebi a edue bia eden medina bia esie na chese se owu amba eno no unhyeda ehu ebusuafo bi esuban yie ni nyina ene se yenua be ma bi aba bepiem ana ne nsem a odi aba betudwe nyina ene se opapa efrimu na ofrimu nyame adom oye japade edisi wonomu na ejapade no chese uhu bi mintimi ho ase bi aba bebem na entrene bokrampo abem ebusua enye fedi agoro asem na yenua be ma ehwa ade na ho de betumi aye no waye ni opese oye no so no ogusu aye nanso no entumi wie peye entumi wie mudie esanse oni chitaifo bebi asem na kwa akoduru no se wendwane antwa ansha na bebi ebekwa akowie no ankowie ye ni senti waba se odene nsem abetudwan yenchere ho yenkone nkwaji ntwemu ewo yenua be ma ho na afenso no yehumosi ebesifa ebebu asem no afa enhwe ne keke na emom no hwe no na nso uyi wudie edi efrimu eno enti ena eya na abini de bia no mbebubom ede ekyerɛw no ne bibia se ne be ya nso be de bi ede betu kotodwam yankwane yankotie yenua be ma no embra ye ba yaka wetwe bia no yede ebebrem Emse enra iba na me kase yeni yenkwala anum na yeni papa ne eti ewo atunsu dadem katapilem na papa no baba yare kakra na before that no onyesika di to asasi esi dan mani dru lentil ti dru lentil no na menka ne se yare no emu ye din a owo befa no e man de ko nti enum na Nini apeni owo Australia every meeting I think say owo na chi no na ye COVID time 2020 no film inti ya anya yi ekosie no inti be after 2020 no be 2022 2023 na nini apeni owo Australia every bushia say yemra minimi na yemra na de mameti ye say ofre ne say no school na afi na menya adwuma fofo me private teacher inti na ewie ise ma akosi ewie na ye frɛ na se nua ba na ekwa e no fa afon frɛ me se abusua se yemra ɛhɔ no mintimi totu madwuma ase because me brɛ pa ansa na me se nya ade kyerɛ mu kwan enti o frɛ me no se me gina hɔ na me mefa ka me mese mienko na me se se bi obi adwuma na me ye ade no wambo mama ne before se papa na frɛ o frɛ Australia ba na so afrɛ se ye meka da ne ho asɛm a ade enti na wan frɛ me ntem enti we dia me srɛ wa e na okate kɔ no enti niti awam so omokoye no omobaaye no wa meka hwe ankyerɛ me de odi machi ene frem ka kyerɛ me se de kosi ye ne se me nua panin bi na no o se me ni me nua no nyina dan ne yempe enti me to me no oba menka ne se wa meka hwe ankyerɛ me ha me na me nim ni tirimupo ene di enti a se bi wa kan kyerɛ me but ni nyina kosi ne se ketwa ne ka kyerɛ me de odi machi no enti eno no ka se me ni me nua no nyina yempe no ema menka ne se omo nso so eka se so onu nua no nyina omo mpede a ene ye ntimi nya ho hwe according to the odi machi no ene ono nso so no ono nso so ka se eba asa se penini ka ansa no ono nso hu de wonka nti emu na papa ne se netene ade nyina meka ne se me na medi animu a ono na odi kan di animu but na so wa bre ne wa asafo meka ne se me se nya adwuma foforo baabi
inti me firi honom na makɔ asafo ɛna meyɛ ma adwen sɛ ne meyi aba me firi na mekɔ adum ɛna meyi ba asafo ɛne didi mu ana senate no last year ɛbɛka yɛn sɛ nti akɔyɛ sɛ odi adini na odi adeɛ no meyi ɔno ne firi mu a yɛ nkwalaya asɛm ne ɛdan na asɛm bibia no busuani bia ne honom a odi akyiri this year kan wa make from 2020 till now inti ama ne wɔfa ase baako ɛna ato adan ne so obi an kan kyerɛ na according to him no wɔse abusuani hyira ɛdan no so maa no ɛna number 2 sɛwia ɛna ɛdan no wɔ ɔhene wɔ hɔ no so hyira so ɔde nsa hyira so ama no because last year no hɔ no asɛm ko pie mpanimfo bi anim yɛ frɛ no nipa wɔ frɛ no ɔfɔke no into on the second call na yɛ frɛ no na yɛ the following day na ɔfa na almost bare 40 minutes recording wɔ me phone so si America ebe piem sɛ me ne papa na te na me de drug nsɛm na papa no me nsɛm bebree piem ekosi sɛ yɛhyira so ama no hwan ne hyira so ma no ɔsi anuafo no ɛyɛ de ɔwɔ abroche ne oduadini nyinaa ka ho mo wɔ bi na ɔmhyira so ma no enti ɛne me frɛ me papa penny de odi adeɛ no eka kyerɛ sɛ da de abani o na de oken ɛna penny ne frɛ no de asɛm ko di nanim no na ɔso sɛ papa na wotirim sɛ na ɔso de ɔka nyinaa no ɛyɛ ntoro enti Marco de akosi nyinaa ne sɛ sesei no na meta akɔda ne ho but last week meka ne sɛ Sunday ba ya ansa na Sunday we be be ma adwen sɛ me fa me kɔyɛ a wa clear hɔ no nyinaa na meta akɔ no me di kan kɔ hɔ no ko hu adwumayɛfo bi sɛ ɔmo siesie ba kuma ma wa ba bedem e ma me ka kyerɛ ɔmo sɛ ɛdan no ɔmo gyina mu no ɔmo siesie no ɔmo nim deɛ ne dia ampɔm ka sɛ ɔmo nim na me sɛ manso wɔ so enti ɛmɔm bɔ hu na ɔmo sɛ ne anwɛn ni we a ya frɛ ye wi a ye ma ho bio ye nim pokura sɛ ho wa asɛm ɛna busa ansa na hwan na sɛ ɔmɛto aso no mbo odin sɛ kwakubu aten ti me hyɛda busa ansa na ɔwɔ he na ɔmo so ofori krom baabi a ɔmo ton konwa no na me sɛ okay so ɔmo nim ne sɛ ɔmo mpɛ ne toto ne no a me ni bɔne bia o metinim enka me ba no ka me nko amemma ka me ni the last time I buy me ni police for ne nkrofo kakra ne buy but ene bɔne nim nti we dia mesrɛ mo so ɔmo mpɛ asɛm bi a ɔmo gyanto hɔ nom to ɔmo hyɛ mbɔ sɛ ɔmo ni ɔmo plaster ba ko no wi ɔmo ma ho bio na ɛsɛ yɛ ntoro last week a me kɔ hɔ nom no wawie ɛna ne yira ɔyɛ ne ho ade no akɔfa lady no aba betinim ti me kɔ na me chia sister no ɔyɛ sɛ mentena ase na me sɛ o mentena ase ade na mentena ase na me sɛ o ɛnyɛ bɔne na mpacho ne ho ane wa ɔne ne kunu bɛyɛ ɔsɛ kwakubu aten enti ɛyɛ mwa kakra sɛ still na no ɔno ne hu ne sɛ obi agya akyire di ɛna abusuafo no obi anka dan ne ho asɛm nti wo wɔ hɔ no mu a no akɔyɛ sika ba ne nsɛm no akɔyɛ because me di akyire but before Sunday we na me kɔ hɔ akyɛ kakra ne sɛ me kɔ yɛ a wawi akɔfa ne yere ɛne ne tim nti yɛn ka kyerɛ me sɛ ɔnfrɛ ne mmra na no wɔ dem na me sɛ da bia hu hia deɛ me pa na me hu no na ɛdan no nim deɛ ne dia ɔsɛ da bi onim ɔfa John ne kunu aka ne wɔfa bi ho asɛm akyerɛ no na ɔsɛ ya asɛ wate ne din da na me sɛ yo ne ba bɛma mini na ɔsɛ okay nti me yɛ na me sɛ me kra no nti na ɛyɛ ne nwanwa kɔpem tama me di free hɔ nom nti Marco awia deɛ me baayɛ a na ɛnyɛ bɔne yɛ dan ne ho a na menam sɛ momoa me na me ni me nuanom num yɛnsan ka dan no efi sɛ ɔno wɔnyɛ na adwen me papa mu nyinaa ɔmo yɛ ɔmo se na so ɔde ɔmu adeɛ ɔmo kɔka no bodua nti saa akora na asɛm deɛ ɔmo nka bi ne nyinaa kyɛm sɛ ɔmo nyinaa gyae asɛm no 6 years ni almost April na 6 years nti obi anya na adwen sɛ ɔbɛka bi ama yɛ ɛne sɛ me dia bɛdan mu ne nua baako nso so ɛde nyaako ɔno nso me frɛ yɛ ekodi papa na America sɛ panin n'anim no ɔmo frɛ no obi na no a ɔsɛ sɛ papa na wu ne sɛ akɔla na esi ne dan a statement to make here na panin bi sɛ sɛ ɔsɛ sɛ nti ɛhɔ no ogyina so bɛ 5 no kasa bio onya adwene bi sɛ ɔmo recording to aka bio that means ɔmo nyina afa no so ɔmo nua bɛma no ɛdan ne dia ti we dia me baaya na tietia me srɛ sɛ momwa na me ni me nuanom nyina no yensanka yɛ dan no and I don't know say bia me papa gyae no kotawari nti ɔmo ma nkura no ma me no ne share ne ade but me no me fa bibia me hu ne sa so sika no ba ne ade me frɛ ma me no komudidie mu nkura no Ghana kan ne ade ma fa no easy kura nti e ba na ma no ya awe sɛ say no se me ma sika no
enkodi nkura no wo fa ho no kre omunsa kan ni bia wo nua no mo wo papa ma no enum so wo ma wo mo senate ni bi oma na meka so ka bo me eko bia 60,000 omo nya kese na meka se eyemo ye nya bi wone wo ma me wo sen one me maame wo 3 pani no ne de odi machi na me na wo mo nso 2 okay ona meka so okuweti na yo nti e ka mo ho ma mo ye 5 meka se mo maame no ye 5 na omo nso ye 2 okay ne wo ya de se eno no wotumi adwene wo mo ho wo kai wo because omo ni nkuma omo ni nkuma wo ya de yanko Hello. Yeah, good afternoon. Good afternoon. Afternoon. Man, now I want to say. Radia Dominion Bible. Yeah, that Christo asepa. No, not me friend wa. Enya bonnet, Mr. Kaminia Kuma bi waha. Evans ahenkra. Na Evans a chese ni papa every mu. Ben fie nsia mu enie na ni fie bi a wogya no wa akire no ase eho abasem wo faase bi age de aboso na esanse onye na ye pese ani wudi nkomo na wo kire ye mu kakra ade ani si ye ode enye bone yiye mu ni nyina ye hwehwe na sabi ni ya ye ka kire hello. Mr. Hinkram, Mr. Kwachimiti Opaja. When we are looking at COVID in 2019, ya maya yeyi kra, da benzi na maya yeyi. Nti ko ba se etnase. Na mena mbi ade. Ya anka sanso ne bisu akoni. Wo ebisian ebia na bisia na adibie no ba me nsemo no o papa so ti afie no we de ko atase no so be bia o ti fie no o ye no no ko home prim ni e tie di mid level an sakura chi e chari kura ta no sabi ya bi ya se mo ko beba nti ebi kiri no okoye no ana wo mti na mi ya bi no mti mati na sabi kwala ho a ya me pen ni na ense mi fi apen ni ko dia bi e kaya o mti be na mti mafa nti mafa ni mu no ana no di bo kwala ni na ma ye se isi sabi wo papa sabi wa anya mo abro nti wo papa niema ibi bia ya magia afunso o se o asasi bia ni isi dan awo ni ko ho da no so we tie nyi nti ka se bia esi tie no anape asasi let aya ni onu ankasa ne bia nti mo so monfa ishira so mamu na imani tini ishira so mamu nti emuana mi ho na me mai efrem se da yako cross no so obi asase e ti da no ye kasa ni yemo no ye bra ni ti ape no o ka se no yare no amede ye dini bia kwa ni aba dini ko dini be na o ka se ye momo dina na ki yenko ni da no ni e ma no le ka won ko tena ho ana ye ni so me to na ni odi to mani odi to ni afo no ye ni e bia se se ko ya bia wo ya di ye nya wo nkwa na ba bia do be to die to bo ase ekiri nyame adum na se bibia kota ahwade wo honko ade a ebeboa ndini de ni ka kire nke fat ni ka timi tinya atwa akoyo ta ade na netro
If you are the two, then you are falling in now will be and got to be here and every year. It will be a material and say, you see, or I said, I could get a Naquella working. And go down in you, Napolano Fabaco, no so far, Ben Cromwa, and no talking about me. What this afternoon, what the Kayano, minimum medium Catamity, net on a mere system or Matino. I saw one and Catati to the Cato between the metro. And now, the case here, what I done nothing. It the prayer will catch us down, Nipano, what you have your one, we are now quite down on this. I see anything. Me both and me offer you. The offer you, my term can pass it. We do answer. What you have done yet? Well, I can't take it. A tomb. Just a second. A play or you papa. Among single that. If you have no call a scrap police station, a police bonnet, you say. One coupon cat animal, me chat as so. When some unbearable vibration, every be a minute. I think, Honu, a dano, so when you put a smoke, a more panko. Yamasaki and say, a Corano, it before we sit down. And I'm called. When you come back, let you ma me and Sanono. I was one. I want to know what you are. Could be something. One now, a Colano go ahead and say, we sit down one now. I don't know Colani in Indian. In your command, I can tell you, that's what I'm saying. So we need to see ya. Makata Colano, we are done. Now, also, we try Colano, and I'm the two speaker. If you grow up, you will want to go pam. You do not mean I mean you come so not knowing that any in the section. Anyway, where I take with them. And what and now, we bear jobbing. You bear jobbing, go papa back, be no cheerful. The people papa no be calling ten a bobber 5 to 6 over the and I neighbor Lord Crown, it gabbing. A neighbor no and Sena Colano, I bet close to be a cheap or dancing so far. Let me into over. None of me say, in Myanmar, like I can say, you need gabbing. You put my back. I better be at close to be a cheap. A year can be yet to Cremwana. Quite a bit of work, your way, Jimmy, we are what? You say, what would Jimmy answer? And yet, would you my temper, nothing to what? And I'm going to say, oh dear, you can't see, and you man also can't wait about what you get up. That's like it when you get into the one you do nothing. I'm not saying that we don't have, yeah, then you can be but you can even grab on a wood nothing. And it's just a dear, the committee sub penny back home. The same Beneva, Nam calling Jacotman, Kakra, your start one home. The Sabe Yemia, I feel your custom say. Assassin cat on ho. Somewhere please when you be down on what you try to do in ho. It is so the parliamentary. But wait, dear, mammy, Miss Natcha say, Tara, Wunya no ewu yeno, ena or cofa, pipes, no, and one in your mana. Yes. Wrong. Then, so only your party back home. You oba. And yes, we call them. I mean, that I'm not you. So, maybe a clinical motor, gabbing,
If you're batano, that's what me in the court demo. Echo ye cat and free, Librano and Yemen. If you're batano, you be shanwa, you're saying home and I'm seeing you, Martin. Okay, yeah, Manchester said ya 70 krono no kwa mani aje ho papa mani aje ho papa na ya besa ni abusua pani ato so na ebisa ne questions esa say pipei wo mu kokko yi ye woni I see me na nkasa sese ya hey intrene bo ehuna do so ate ehuna do so na de be nku de be nku pa na ebi mu gina asase so tese ebi mu de omo asase no mba aso no de omo nim se tese enu eni bibia asase ewiase kakraka wanhwe ya wonkomu na wofase woni wofa ba ayepe na mutumi didi ebusua pani atam wofa ba ko atam akwa akotoa na chese bema wo di ejapade wo gina so a wo ku ejapade no ho no onche buo waka se me ba betina sase so a no ye na ejapade krampo no owen enne owe himfa this sister no na ye pen ebisa na sem esan se ye nti ase de nti a papa free mu na weje japade sei na entrane bonti na chese wo asem no be se obedi akire ana ebia na awel ebia ojidi se hunhun mu asem nti na ebia won pese wo bedi akire na se wo ka twe nnuane se wo nja akire di na nka ye pese onko no akasapa na nka ono ambeyi nano na afensu no ye hunu nie egwom nti okase bibi wo honom so a na oma ye hu ya fra na wonfa na homa no onfa ni agentwemu abrante no apomodin bema ba ko da emantem ye friend say o papa emma nyina wa bomodin abobo ndi pa ema snitch obi anya bi nkora num peni ene nkwada akotoa no ne papa man obi anya bi wa bomodin oye de onuaba ma sese onuaba ye bia obo ne homode na nka onuaba peni na osanka oye ne chitaifo no mum no sisi anu mum ate ada esansi abontre ne se wo pese wano chiade a ene mia me de me papa ejapade usimisi so a sem pese mano chiade a o pa kire sei that means say bibi wo ena me enu na ye gidi sei se brain no ne sister no enu ahun ti no pese asa japade no obedi hu echi biom bibi entwa mesu mu se wo fase wo aye kaye nso ye pre se anka nso benya ejapade yi bi no wo akodi wo fa echi ena chese mu kamoti bom na mu man pia monko na osusu jegum kaide bio esu mu kose nkasa mu kwa mu fa yenko bi some dem pan wa kwakoji abehye dem ne enya de ebesi ejapade no eyemane dia unchembo ka unse unsu be wu eja ho tanki ewu na ke di ejapade ehye ya ndake mu a na nka asase su de ka bebi bebrada mpan o anka samando ka hwa yemma ene ya be free mu echire no ye be sie ye dem mo na se ye fie I tell you aba no o de chese mo ebi mo twen na mo nuanom mo ofanom mo hwanom o ma bro mo je ni aye japade no mo twen mo ewu na mo ma ba befa na wo pre japade ho awo bo ho ntrani a obi anu be chi obi pese na no be chi
wo dia wa ye na ewe hefa kwana kwa kyerɛ ye dia wo betumi de wo nsa si wo bo sɛ wo ye japade no kwana kwa kyerɛ ye a nti no wo ni nkwadaa eba abɛkɔ japade ho pepesi da ho a na kyɛ sɛ kororo ne akakɔ sesa and you pay evidence ni nyina wo ho that means mama yenhwe bibi yo de bi aye ka no wonso nia wani na pre wo de na nya obi de na wo be wani aba bebre why wo ma so oni ma na nka wo be ka se wo ma nkwada nso gu echi nkwada ekọ school nti no so mu wie na se wo so mu be pe bebi ntina efa na ombenya de omuti ato ye mpanifo ni bia ya moma ya nwene ya echiri ma ho wate ye nja si ye nkwa ya dwe ye ho yen no na emwa ye ebusua ebu bebre abrabo me bebre ebusua mu moma ye hwe bibi ye wi asa no se na ye ya de bia ye kan eso konkuno eso tre ba ye wa emu dore se wan hwe ye a unkom wan hwe yi a unsini mu sisi ade ye be hodi asem no on kakra na omo a wasi yeti omo anu nsem nyina no se update bia ba ye be sian so aba monan so na ye de aba be so mu sisi ade ye reserve ye comment na aka no na omo sa tena asem so bioma ye hu de ye be ka obi ka trap na tewe okreja enemy din ebusua amemfa unsia no say like share na subscribe ma me na da sene masanso ni we ehemu bi ma me hu adwenkyerɛ e wo comment section no ase sisi ade ma me nkra na afenso me nda wase se oje ebre na ohwe me akra